Arovnum check isi nkomo obi bia nenso amanim se nyame adom obi biara ho ye mritie wa bi na mede ebe baako bi eto ha se dia ope ade akokotobo no yenye na bro na no na amanfo bi se ho nsempi na nanka dodo na nim se dia ope ade akokotoko no yenye na bro nti asie no mu no menim se obi nso wo abakosem anase adwemfoforo bi a eta akira ono nso betumi ade abana ya kirem anase oye mfonyini ti se dia meye bi na odeba medebeto ha ama obiara ahwebi na yenkai se yeka kotokwa yewo akuakuo ahodo miensa a ewo Ghana ayinim se omoye kotoko eno di yewo asante kotoko yewo nzema kotoko ena afi yewo anwea kotoko na anwea kotoko yi ena eno no ye yenuanu da gombafo a omo atifin mantan mu mekire northern part of Ghana na omu nyina emrane ene no na sedia omoko na omoye dom na omo eba na omo hoden etie no ene ma omunya asa edin no minim se da foforo no eba be pensem e ha na wo twi kasa no mu no ye won nsem bi no mu adin no anase ne ntworo no eye adekoro nanso se dia ye bo no enyepe eno nti aboa a ye frɛ no se kotoko ye frɛ no porcupine kotoko ni din no na bi mu kan kotoko na ye ka kotoko dia kotoko otwi kasa mu pa no eye nkrane eno nti omuno ye mmoa ukun omuno na bi mu san epiepie ba minim se sana mpanimfo eka na wasim bisa ne se eye dia ope ade akokotoko yenye na brode a na eye nzema kotoko eye enhwea kotoko anase eye asante kotoko nemom dia minim na mpanimfo kae no eye dia ope ade akokotobo yenye na bro kire se obi a okoye biribi na ade no beba mfaso ama ye nyina no eni ho kwan se yesi no kwan anase eyi bibi etia se nipa no bra ana montu na opeso otu no entumi enkoso eno nti ye wonioma bi a esete se papa ena papa ni nyina eye ade koro nti papa ena papa ne ntworo no de ye ade koro nanso ye bodin na ye bono so no nko bimo ba bi kosoro ena ba bi nso eba fam na ye wo biribi nso a etise kuru ke o eye kuru na sa kuru na nso yitimi frɛ no kuro ne ntworo no ya ade koro nanso se dia ye bodin no eye so no nko eno nti mitiche ni bi ekire made no kai se I saw a saw. That saw I saw was a saw. Osi mi hu ekuro bi. Na saa kuro na mi hu ye no na eye asrada kuro. Nsem na ewu mu nyina asese nanso enye ade ba akon ne ntworo no. Ne senti dia ope ade akokotobo ena minim se yenye na bro. Mini ase yembanimfo atworo no mebesem ebia na nso wo nkiremu emasanse mfuye yi obetumi de abana yi na esuade sense madikia ka cho se ha no esuade ade dada media na ogu akrufa ofra me prof amejo so me papa se me chia waje me so se ya ade na kai se ene eye kotonim aboso me no ne da etoso aduasa baako a etwato wo afem pimienu achi aduonu ensia no mu ene ekwasi da na me yadoma da foforo obesa atemika nyamenka ho Sabaya pawadi nadi akonsuye akarine bo asisi mo